favorite to you. Sompa FM and TV and market yapa. Sompa dia so and many Ajuma yesimini aketi enti usumo sumyo aguna bema wanya aketi apa ewa sasiso ewiasim mubasum na wansum ye dia fanyina mose wansum bisa usum ye maketi apo eni je ti sompa die maketi apa sompa dia sasiso emeni je Sompa FM, Sompa TV, market yapo, Sompa de, MIDDAY. Teaching what we did to Sompa FM and TV, Nebema wedding, Sompa Nebema wedding, Sabra way more dajini. Be natural, so no dear when ya Bema wedding dear, not catch your panso come. This year, Mamma, Mahansa, Soma Makwaba, Sompa 106.5 FM, Cassia, original dear, and I had this and Namene de Way, and somewhere and some for a boo, one more bujan, we are Yafaden, in Ghana, dear, my would also dear. One more good training in our summer for pennies watonable. Asemu ayi de diti enuanu benu enei yesi adwa de esomo na hye ne so se ensemi enam Sompa 106.5 FM kasa fidie so no etwa ne ho wasantemantam kumase eno no aye Sompa 93.1 afei ayiko FM 100.9 eno so awasantemantam sada afei wanmu awamuti yanka efri Paris France abrochimemo so aye adamfo pa radio Sompa FM ebututa kwa wasomu etopete 101.1 afei Sompa Takrade aya 103.3 Sompa Tachiman aya 106.1 Sompa Sunyane aya 98.9 Sompa Nkranza aya 90.7 anafe Sompa Doma aya 101.3 Udi koda no sonsono yedemu live baby a FM stations akentra nwam no ewo no obeti yenka afri echichini bencheye afe you Facebook no sonso yedemu live ubetumi di wadwenkyira no ede yato ene wodofo bi na edi ne birthday anade afa o yewie bebochire ede ama eye Sompa 106.5 FM Accra. Yawie ni sa no yakutire ni nyina poto kasemu brofo. Yasemufu apani adamenti na wadi akwakogu www.sompaonline.com. Ya website shia ho na kwakinkan bi e poto kasemu brofo. Na ensemu ni yade sumu eniani mu bi NSA. Ukopiemu ewo asante mantamu a empani si enano fe no a woni atete so no asem bi asi wo ho Empanifo bi so ba mane akire mu senate adwumakuo no wa chichafo wa muda mabem hwe na munye bibi ma wo no na eno na enra chama wuntumi amanfo akwafa ano no enipa pi akasa de afa ho Burkina Besi bese edu emiesa ya kire won de no koye na yebetwa epo akọ broni krom Russia and Ukraine ni enim se asumdua ba Putin akeka ne ho wo ye de yin abusuanse pi ka ye ne ho na na wiai anuanu banu be de workers yesi adwa ye de eba ba be so hye ne so se secure sanitary pad kase e na otienka original ye oba aboso me so obammo nko ade a eye secure sanitary pad eno na akwadwa so a ewose upa akiri kwan na aboa ama so afili secured papa endpoint homeopathy clinic wadom so kan bi omode emfidie na afei enro ade a wonom de sayade e wo mpotem wonom na so yesene ema original ye yesomo abena badu ade pa kofi ni medini mene obrempon na kwaku ampoma
Yen sign ma wakwa aba na fe yen hye nkoma na se na yakwa akopie mu ewo asante mantam mu na yen ya ma ne boni ba abedu akwa akobọ nkomo ne ayate no se na anum ho last week ni mpo na transport operators ewo man Ghana mu won ye se send ye sidi no na ho ade ne kosoro na se petrol kra tete so nkakrakra ma drobafo no wo mu su hu Ghana for about Father Christmas na won atete wa mo fe ne so kakra apiako achi afa woni wie ya na just say amanfo omode ehun press release krampo aba montene so ama amanfo ehunu say oh say die woni atete fe ne so kakra ne say GPRTU for concern committed True Drivers Union anyone akanyina obi atene de so kama ni ayate no pay ye de ba wiai mu sabre ne se kopie mu asante mantamu adobafo ho abomi fitaduku womo so womo de womo ntisi odogo bi nu abe enu ntinya de a ahyentuade no wone bete so aso sanete ana ye na yante ne ye ba ma hai FM yuzu omini abema na apom te sen oba de adom ne ho de ne pa ye da twede ampan na se sai na asante mantamu tie ne ayate ne se adobafo wo ho no wone se wone de efe no wan peso a nyaade a wone bete afiri so eya no kura boyemu e Munia be ma sa na tie pepe na edikan ma minchi atiefo a wotie sompa ene awia yi kase na memfo momra asante mantam ahinko kumasi mu sani wadi kan karada no nkeje abo ene na nkeje nya ba beduru a nka abruwa yi puma kwa mu amaka hyentiade ne bo so etise hu na so se obeduru asante mantam ha anopa me bo afro kakra ye mehu ye ne se ubeduru ha a drivers for nkankane ahyenkafo mo nyawo magense ebonu mpo mbeto so amatimamufo ho aha mo ene sen se wo hwe mu efri abrepo junction ekoka ban kese a ebo ana nko mo de girada no saa na mo de je na mibubu no tofa de amawa se wo free abrepo junction ba eye abrepo a 360 pesos dada no saa na no pay bejiri saa bre no saa na mo de je ena efri abrepo so eko ohwuma manfom ne asofia no ne kwado eno so ye 360 pesos na mum se utie ye na so wo free abrepo junction eko kosi ba kese de ne 7 cities asat enna ne ebre atwam nyina na saa na ebo ya amegbo na saa na tie na no pay ye da sore ya ye hwe mi mu se ohamu agupendu nu mu omo tie Africa hyentiade so no na nka ka hyentiade so ebete ohamu agupendu nu no me no ka se die se wo beduru ha enye saa pepepe na tie kura na no na mbopi drivers wona mi so mu se ana monte ye nkra GPRTU fo etumu kasie se ka hyentiade omonte so a efri ase ena no pay no munte ya na no mu kyeremu se buo me na mammo mu ya tipa nenso ade no efri so na bafom ekobi na akwakowie bi ntine saye dia gese yen ya ti efri so so omo a edu fa hye no efri boko omo wankran omo efri ase etete omo bo so eno na be ma truck drivers wo asante mantam ha taxi drivers wo asante mantam ha omo nso betumi ato omo bo so na anika se mo mi se no mo di nkomo no mo kyeremu so wo ande omo bete so na mom efri dumienu bremu kono ena ebo nteso no betumi ahyentiade nteso no betumi aye adwuma na no danchen a omo kyeremu se sisi ano enya de se ombeto subremu gise ebi efri awia pramto bremu ekono no betumi ateso na mbisa se ne yesi ye kase ye to ahyentiade mu amho ha ene memenda so na ye atasi o memenda bia ye so ye to ahyentiade mu ende wunya kan ya sada no be ye adwuma na afi ya ye teso onde enya de se be ye adwuma na mo san to anansa se gise awia dumienu kode ya obayi wo de mayentia ahyenkafo no sane nkomo amu ni di ye sane omusi bofa ye wia ne ye tie eye omo so omo fashion no omo so manu disem die ni kan tie ahyenkafo na no enam komu ayate so ane sana bo oma yina man ko so ano mre ba mre men kokro mu mra de na ma se 3cd nti sana akoye de any problem on try je o ma 35 so na ya je any problem ya ofo na mu busa se yesi na yebeto so yesi ane na official na na about 12 na information ye nya ne ye tini pa na ma 3cd any problem ya so o ma 35 na ya so nti de wo no in fact sana me huno
Sadam sound. We are this night. Ebi ba o mi se ya te so ebi so se o mi te se ate 20 12 o'clock no ba e be hu ebi ma 3 cedis a ye je ebi ma 3 cedis 50 so ye je ye bo 12 na ye hu je kuma de susu ade ye be kwa kusi sandis se ba se ye te so e be ba 3 cedis ba nti obebo we adoba fo no sa ashenkafo no na no moto nkra se na ye ndi agi se wiadum ye nunya koyi e no mbetumi atete so na nso gi so mu na information bi furu so wo se e firi ase ye adwuma ansa na omo so beto omo de no so a omo ate so na no na me bopi passengers for no mo fa car no bi so omo se na nyami amonte se ye se asentiade ye te so o ha mo agubendu num na mo so omo ate na so eja oba kwa ku ho dan so for no wan ombe de na omo afashe ombe ka so omo afuro mu pe omo ate this drivers one mate for no gitum se bia ya te so e bia 50% nti da bia na 350% no muntua 3 cedis eno na be manche ase aye aduma na sa bia omo ankasa de omo ntumi enfo omo pe ente so enfo ska bia nse drivers one nsam na eno da nche omo tire mu se sisi akura no yesi ate si kura utie ye kura no a enka na ye ente so no na ba bi wo ha 5 cedis no de beje wo 5 cedis no atwa ne bo nti ebre mu de aha de ye mfanya adwuma nti ne ba no sa de omo sra GPL fi mfanyifo se omo mra shantemantam mu na truck drivers ne taxi drivers de omo nya omo adwen se eshenti ade no ombete so and then me faka let me say drivers that don't so and no say what is your tell first but omo station one omo sanka omo list turi and min tua na pay e bia no bia na say me mesin and am bisa na sanka boy ya kan radio city so we yet no mo de omo test ya ma o kasa no nia me na antwetwe me bia an kwache me ama no say this me me pona me kufia me he say what is one answer mo da bi omo test de bi tia na na sa no tua me firstly al padansi na me ba ko space omo de me president Tina me na me expect say bia komba se bia ni ya tisi no bia e da ba 3 cedis na say da ba 3 cedis 20%. So mo say omo sanka omo listen ba Rumbo moni adwuma why ade pa so asom Ghana sompa emu akatu ya papa no won sabe ka wate Matia mani di akire ye hwe se prantu bre ko ombete so so omote so a ye be ma tiefo so aso ate mate abusia ya mane boni ba bedu na ote ne nka no so de asantemantam amane bo e de abesom ye no wo mpota mo ho no nso ene wafo kai nso a se na amane ne tie wo wane ate so 15% wane ehwan ana wane ehwan sanse ansa na ye bewura nnemu no na GPLT for the transport operators no ede ho fair no sane won bagye nyina ba montene ama no kra no ya kan agbobo so kakra de akire wo a ene se baabi for the one se one nteso no so o mate so wo mpotam a Facebook no eya SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra fafa ho ne ye bekenkan de amawo na ne asadi ashankafo bie wanom abunua mahogani wa wasapere wodum de ashasha wanom asum abomi fitaduku episu sa wanom de wamntio bia no anadwom a wanom eto ne ese wanom ntesu 15% no wanom peso won beteso no ene compulsory by force ewia yebehu ba bia susu ayede bode hono befa yeto asam no so e won sam foforo mu e de amawo omai posi adwumaku a wanom ewo eye banda ewo ebono emantamu wamo bo amane echiremu se wamo akwachi nkofo bi na wanu so wamo ho no munya nente se na ye nyina ya ni abere ese efoma gudi a ye tunu kwambone so se nsuo se nsase afei wamo akwa ibretu a ya na anum abosum timuo amaja se obi bibia wo fa hwa no wamkodi nkoma ahrem no aya de ama won se abosumfo nyina abu afu wo madwalai esanse ya sensuo ni nsase ni nyina da emoma kwa chichichichiri bro ni beka se fala we entini ye kokodene ese efoma gudi a ye tunu kwambone so no ye betu ase afiri wo mayem empanifo aye bia wonum gusu a wonum eye enti no said ya wonum kiremu ni wo mo se banda wo mo ho no munya nante ye enkofo bi abehemu awon potam wonum a wamunya Ghana for wamuya hemfo a wamso wamfiri Burkina enti wamuya Burkina base ana wamabehya hwa na wamu din sasi se no tutu ni intestine nyinada wanum wiasu ade eku wanum twa wamu awo kra ene so wamu nkatansa aso no so no wamatupi afagyan enti wamu di wanum 10 1 10 1 10 2 1 wam kwaso mu se kuya
nipa mako edumiensa wanum nyina aye bokna besi na empanimfo ane sompa kase atwetwe nkomo no opani a wano ye ASP upiemu e obanda ebono empatam wano mo a ASP Victor Samaja ene wone sompa kase atwetwe nkomo no de tu yanim se eye no kore de yate ya no eye sa na de ebi nka ho wanum nyi bi mfrim wamachiri nipa no na so no wamachiri a wamche wam no aso na sompa kase bisa se yade wanum ekọ wam kuromu ana sansa na asem wa ye che China fuyi yade wam nyina afo arupre fryawe amwam kọ wam kurom aso bokna base yi so yade wanum kọ na yei na assistant superintendent at ma immigration service ora Daniel Tabi ene yen ekasa ye kire mu sei se nipa edumiensa no wamudu wam nyina akọ akopie mu e wo srem do srem emantam metre Savannah region no e wan yade wam akọ akoguo na o me posi adwumakuo na e wo fa ho no so wanum so aso wom mu na ba bia mra no ese se wase yedidi wanum ne yede wam esanse yane antena ho ama ma kekere yensan fa nwuyachi ensi yafunumu kufu sa yesunso na se wo ka se yem yensu a na no so wahye ne ya pa a no so ne amane a efri banda eye ebono emantamu posi atena ye ehoba SOMPA 106.5 yada ne akire ade asomo yanto ansam ne so na fa yemfia ne nkiremu ewo ensam fufuro mu no ada ene yete se National Investigation Bureau NIB for one akeka won ho akoyo operation bi no operation ya won koye ye no won ko asante mantam ne edi kan emenam so kra mom sante fa so bankan ha won san de ba ko san beto aso asese aye ho ye ewo man Ghana mu amafo bebre e ka ho nsem ene se asante mantam mu panipa ya wada NPP osoro kokoko amanyoko na no chairman Bernard Entwibu asiakododo na asane mra ne se chairman wuntumi na ade atimi no ade ya atimi ne se NIB for akọ cheni fie na so makọ hwe no ni fie ama eno ho nsem ni ayate mpo so no kwa na ye se wabudichi eno ya atesem na so eno na nam so ema ye busa se aso adie kra na bekọ akọba MPP fo na hyase ye kasa se wei eye Rambo style se wei asa ni ye wo film no ena ye se gidi nko a eno na Deputy Interior Minister Orumnyafo Ebenezer Oklete Tailabi wade atuja no che se na wa hwe wo ye Bible cross obi nko hodenfo krom enkofa na sade akwa chema wuntumi wo waso obi antumi no na sa ye akonifie ne yakwa akọche no a ana yakọfa no a ye kwe na nke kitakita yansam abelewos ana sa tofe ne ye de akwa akọche no ohwe ebe ye yesa dabi oklete labi se telabi no wose woni ko chema wuntumi fie no woni nimsi wono akasa mu no wo de ne wono anu wa yese abrane atuata anu nti so wo kwa akọfa no a na so woni yiri woni tadua mu pa na wona timi de akọfa no anu mu ana ukopia mu e wo dumasu a eye nkoso ahine ya won potam ho eye nana aye biafo giana enrada e wo sompa dwumadi ye ya to din se for God and country brana Professor Kobla Abochi wote adwamu no wona ne bonko no chese asem we eye awra ho sempa e de ma chama wuntumi e na fei Ghana fo bi dum e kan ka ho esan se imagine se wote Ghana ha na amanyosem nti oye so powerful obi anka wasem na fei ye to abawie ma ko opposition ya 6 months pe kra ye nuye afei wa ya mbobo nana gia na kire se we no o mo amfa nya afutu sem na so mo amfa ntuam hofo a e de asem pa e na bebra amonyefo. Even your life is not permanent. That the CIA or memu ye to abawie 7th December ya best 6 months mo na ye kwe 6 months ago untimi betimi agina bonten aka asem bi ope nobody would dare ba untimi onum ne ye hwehwe na ye hu ba bi or whatever the situation may be. What I'm trying to say is a situation bi a won bi a very careful na tia say permanent. You can lose that tomorrow. Nti anamo bi na wutu a ne watu ne few months ba na yete say NDC ni bi anya issue bi say from MPP communicators almost go to court and now you want to go to court somewhere down go to court. They say I'm say NDC for so can be before. That means there is nothing permanent in this material world. The one I just want to suggest something to you. You're very cautious in life because nipa and charity with dear me. Whatever is happening now, NDC for so mechanic say if 6 months ago now want to me or your boss see before you now your NDC now you should understand say china be bedu baby musumu ni abamu no. What is happening now will happen to you, so you have to be very careful. Wait, bro, Nibaka said there you are. Ghana for you see where you are. No condition is permanent. And he said, oh, we are Fonsa. No, I heard there. Way, I do my son, cause Nana, I be a fool. Gianna, then some the future no.
na ya bopnemo awo ebono mantamo eno so amani afiri ho ba ne se eframa jampentrudu bi ene nsu anu odene eje mu wonpotam anam so ema suku a eno no ewo mantukwa ma basic no ene esade eframa ekukuru nchase dan nam wiem frede ko jane tu ba bi wi o meso o ma nkwa na ka ejesi ankwa nchase dan fa nkobọ so nti eframa ekukuru ni nyina abon bongalati na emrahye bedwani ya wono esomade hye a wonom ewo sunyane west ayo no nyafo Millicent yebo amankwa wane SOMPA kasi atwetwe nkoma akye mu sei sedie mantukwa ma basic ewa ne mpesua so yi zane empanisa aboa ne de agya kwa yenya ne kwanti wanti nim ntina wa amfa ne nsanhye ne dem fam saa empe bonto bi mfa nhye na no entwe enu mabuanti na waso otu anamon na anamo a watu ne nyina ene se okuta ne nsam 200,000 Ghana cedis wade boa ama sukuu no innovations yahodo a wase wanum ye esanse sukuu dan na nkasa no hwe ne dimina ene sedie siwa na wo hwe sukuu no hiamoa wada ICU entini na wase wanum eye innovation die mu odene ewo empotamo na enu achi no na eye His Excellency opani aja ogina mansan nyina anemu Afghana man nyina anemu ewo eye sunyane west no maame ene yan etwetwe nkomo bi o kire mu sei na omudidi di nkomo ekodu ase no Archbishop Duncan Williams wono ani General Overseer Edema Action Chapel International Ministry wono so ede 100,000 Ghana cedis akwa na mantukwa MA Basic School enframa epaso emefa adwira guo no wanom aye ho bibi wane SOMPA kase enkomotwetwe sei ne koi ye call mantukwa atorenche mesi se ensio toya anajo adechi no na school no esunyina ebu egua apa tinyame ne da na se na school fo ne na teacher fo no beni school mu nka nyesa ade anke nim de ebesi anyame adomesi ye pe no na MC ne empenfo a ewo sunyane wasedi kan ekoho ekohwe se de situation ni sitie na ewo se mabedu no nso mebo mo achidom na yekona yekohwe in fact yekohwe no ade a na nya de papa enti no na ewo se ne coordinating director and MC hwe se de ebesi afa abo mo enti me bisa ene nso no na eye MP account ni many assembly no sika bi enim 0.00 enunti no na ewo se yeko na yekohwe kwan a ebefa so a yebeboa yakwasha kwan a yebefa so a yebeboa enu achi no na onwanyamfo maame Millicent yeboa amankwa asiye wasu mantukwa sadia wanu mantukwa ya wamkwatena wo ya niema yeye ma wam kakra yi ena ensubranta mu anframa na mu adene etimi abubu dan se no wase emofra wanu mu kosuku e o mantukwa ma basic no wase mofra ne hia mu o eba no broni beka se literacy sadia wanu mu beka wa mu brofo afa enkonta mathematics wase ya not kra enti wanu mu so enhye na wani panimfo be didi nkomo de won betumi aye ema mofra no so adesua ani adekira ekoso ewo mantukwa MA Basic School wono etumi akoyie no obeye in fact me ampa obi a woni me bia no enim said e misitie na me kasa in this way because in fact me ba around to me call thank you to Aminya opportunity to visit some schools no I think say we need to do a lot of things to help the educational system was Sunyane West because akorabi amisha no smaller communities nibi maybe say how are you out me so I'm fine how old are you I say no boy dey ente brofo sao na me say wedding fie sen I say 13 years ujina class 6 and in fact I was so astonished say obia we the 13 years wo betro BC encho wo class 6 wonim how old are you say ye dey ente brofo sao Maame Millicent yabua amakwa wano ni mrashe bedwani a wasomade hye a wanom ewo Sunyane West abato mpeswa so na wani yan echeche nkomo na bunu mantamu enti no areho sa kwada pa be 15 years enche okotro BC na beburu sa ne say how old are you wedding finchia ne say no waso wante brofo ne de a sefem enti panifo hwei sa kyerɛkyerɛfo ne wamu hia sa ne books ene de aka ho na beboa ama adesua so etimi aye akono ewo Sunyane West ene ne mpotamo ama nkwada no so etumi ahu ade ama o madwene mu ada ho a wane ma ye de asom won afa yegusu gina mu ewo enwumasua ene emu enkomobo mu no wei eye futuo anafe 1 1 1 2 1 3
Every Ghana Education Trust Fund, ye trying to affair no get fund if you want catch it. And one day, Ebo Koko, Edema Ghana for you now say, a month for binam. When you a straight pa, a month for binam. Ya one ekeka. And as I say, no say, who could piemu or get funder. Say, send you a scholarship from the man for stage 1 be an ubetiasi. Stage 2, ubetiasi. Stage 3, ubetiasi. Anna get fund for say 1 year to be a hubi. Name 105 SOMPA 106.5 FM. And I say one more a fire Cassian so I catch the Ghana for say one more award scheme and as a scholarship no. One more shall be BS how many one see them put. Peswa cry about him crania 1 year. And unti so be frail say get fund or more get fund. And unti or scholarship be amount. Ubetu Teku and I bet you a simple and I bet you a dama. Sandy Pacron my process for one channel. And now the catcher so bet you can name one shall be a person in the man can't channel. Nama process for one channel. Oh, and yes, sir. What are the get funded Makoni Ding, Eddie Didia, and Famara Quinso? Way so now Osaka Eddie Abokoko, Eddie Atawanuma, yes, and I say, so 1 year answer and free one crumb bonnet, near Batuano, near Binie. Na wa adisuamu nsensem na wiadie ye boho de ma wo empanisa boso ba na meja paye na Professor Michael Amache na wo no wo ye panini a eba no Institute for Educational Planning and Administration wada wanemu ano wakasa achemu upiemu ewa University of Cape Coast ho ena odi ni djuma na ne yasaponyina ene se weyi ototo sere empanifo a wanom eye empanifo a wo mo hwa ngumesua ho nsem so ewo Michael Ghana mo wanom adwuma ko ba ko eno no eye nat woso waka kire wanom sei wo ma akyerɛkyerɛfo ɛho ehia wanom esanse wohwemu a wo mo ne mpanifo a wo mo ewo akyerɛkyerɛ adwuma ko animu a wo mo atikuo a akyerɛkyerɛfo no se wanom bɛda yie se wɔn bɛdidi yie se wɔn bɛtumi atɔ credit so wɔn bɛtumi ahwɛ wɔn ma wɔn ana wɔse wɔn hwɛ wɔn welfare ho nsɛm mo na wɔse sɛsɛi no kamia yɛ sɛ akyerɛkyerɛfo no wɔn mu kɔ school a wɔn so wɔn yam ɛne obɛwu teacher nipa no akɔgyina classroom na wɔto ɛyɛ go away ɛkyerɛ nkwadaa ɛnso na ne mu ne deɛ ɔka kyerɛ nsuo ne sɛ nsuo ne ntɔ nanso ɛkɔm ɛde no afei wohwɛ niema enko yie ntia na enam so ma kyekyefa no mo yɛ adwuma asa amemene so ɛna wɔn de yɛ Professor Michael ɛne SOMPA kase yamane boni erekanan ɛna twetwe nsan komo yi Nato, obeti oni nya today. Mo hwe my teacher welfare ne konkoye. Na asisra ani dey. E hwe my teacher ko mo nji eduma warrior. Nato ananye mouthpiece of teachers. Dey kada Nato wonye. And why am a teacher? Na Nato so mo hwe my aban. Obo provide resources musically. Because I'm a teacher. And e beka dey won hwe my as I friend minimum acceptable requirement. If you are a teacher for you as a child, but then as a minimum. It is school biara ye wo. Yenyi kra na e teacher for. Wotuma class for class biara. Openi ekasawi ye mecha Professor Michael Amache wano na upiemo our Institute for Educational Planning and Administration eno no ehemu our University of Cape Coast wano ne pani a wada wanem ano wano na ade na no disam eba wiye no na eye owura Asante Isaac Frempong wano so echechemu ensam kakra wani Erika na yamane boni eche yege bia mo yɛ sɛ yɛ ni pantem bɛ ba enti sɛ ne bɛtena we nkeka we wotimi wakame sɛ ne ada district ni secretary ni tena ni enti agree no yɛn ke kuso twere enti sa hwɛ meeting yɛ ya mo sɛ bia ɛda na komo bia so ɛkɔso ɛne mo ne de bebre kɔmɛkɛse ni ka ade ɛbɛsɛ unity they say is strength sɛ ɔmo ɛmakro yɛ ne nkabom edi wɔn ni mo obi ntumi ɛntete wɔn ntem Oma doing a baby, this is your baby. Maybe you might give you some DPI, any members need to know. So, but I become SOMPA FM. Open your casa, ye, ora Isaac Asante Frempong, wano ane nat, wanu jem treni ewa eye Cape Coast, finfini mantemua, wako fie a wanu miye fa eshefa, eyi fufro kura, ena sa edwumadi kwa soa, yamane boni Erikana na watung krefre eye finfini mantemu, esum ye no, edesum ye SOMPA 106.5 sweet. Yo, yet one seven so now you acquire if you are enough, mensri no emo. Brono bi was ampotam ho, your friend no Abidjan. And no, Udru ha, and ya Cote d'Ivoire Abidjan Nibia, a Ghana haya Abidjan, ye war Asante Mantamu. Nampotam ho 1 year or hono. One chasa, sabi imprediasa, John see any panaba, and unti abai, one channel in one family home. And the abusa so other, way bar bedroom po, and what to sumimu, and it's in contin consa no di kodru ho.
ɛna okobisa wɔn ahi adeɛ na wɔkyerɛ sɛ sampɔtam hɔ no ɛba kookoo paa wɔyɛ number 1 sɛ wɔyɛ anya number 1 koraa wɔyɛ half esan sɛ baabi a wɔn do kookoo paa no ne kɛseɛ ɛne hɔ ebi asɛ hwene ɔno wɔn bɛbɔ ayi kakra nanso ne wɔn yɛ ne hɔ no ɛboa Ghana paa nanso ɛba ne kookoo wuro so ayɛ ma wɔn afei ɛba ne nkanea koraa nso ayɛ ma wɔn kyɛ sɛ biribiara bi ne hɔ ɛma asetena ɛyɛ papa wɔ wɔn mpɔtam hɔ a yɛde bibrɛ wɔn ɛno ɛna ɔmanfoɔ ne kakyɛ ba abedu sɛ esan sɛ sompa market yapa nti wɔn mu usu osu papa ɛde akyerɛ sompa yɛnyɛ na yɛmfa nkɔma aban sɛ wɔn no abigyanfoɔ nso wɔn nyɛ biɛyɛ ayaba yakwan nka yeso yehia nsuo mbase yakwan anu se nanka nsuo ho a ba ko pe na ewo abi share ho abidan share ho no anu no ehie baba nya samba yenyina demede moto ko gina ho bubu saa na afede nsuo no kora mba ya mba etumi se wubu ma nti yakwan na nsuo no ho hia ye pa kora de nka ho asa yenya ye pe na se be ya beba kuro na bie ye to aba ha fe bia bato pia samama ba police wa to abawa enso kura yanya de wase ye kura na yesuku wo ha kura no hwiasofo a wase o mo hwiaso kura ma suku no de teacher for pen ye na ya wa ha enso ya bre pa before suku e be bie no o mo frɛ nyina first mate mu bi yese obi na enso sisi suku na ya sky de ewo na oba wo pa ya abigyan ni abigyan de ya how de adoso ense ye kwan de wa mu wa be hwe kwan no se de kwan no tie o ma be ka che ye kwan no sa ense mu tia o last year 2024 no o mo ye kaka ma che ye ya ye be tanfu de ye hwe anim se ye John Mama sisi a waba abetune konya so first o no di school by won che ni me ye den be hwe abigyan because ye mbobo ye ni light ye ni nsuo ye kwan no so nge kwan no so ye na pressure be ye be pem sa fo bia biem obi ansia ye nya bosu miena atwom na ye so gya na ye sia ye be kan che aban de won che ayedin pa abigyan de ayedin koko pa wa de nye easy koko pa wa koko wa pa go si se de kura ni ba bia do won de eko nti ye da mase yan se da se bebre we ayo manfo ni bia wo abigyan awo asante mantam mu ene won che se no kure mampani John Mahama won na de suku bre won aka nsuo aka nkane aka kwan won fa bi meka ho emfa ma won yenya ntam ani yentwa bosompo ne yenkwa Russia ne Ukraine na Russia ne Ukraine ho no ene ya te se nipa makomako saa du 9 14 woni e prepare trofo bi a enya sem kuma akra e wo Kiev ya no eye Ukraine capital ene ye busa se odi asem na asie si enim senka Putin ya abrantie ya wase wono de wo ma ne ndai Zelensky wa moguso kasa kra ma na no Zelensky edi na ne kire mu wo popu ho e ma popu de nsu kronkron e ko wugu ne so a woni America vice president wo mu nyina akoye JD Vance awe ekosira won eno mo bae wo munyina ya se wo beboa ama mediation processor Donald Trump de agu akwan mu no matimi adi so kama pa na ya nto anka asoro anso ena awie ya Trump asan to major area attack we ye wa to kase ba ko pa de akọ Kiev mene wo kasai akọ se ade pa ko hye aman ni bie eno akọ hye e wo ho a enipa mako saa edunan woni eprepra e won potam ho eno na nam so ema Zelensky e de ato ya chese saa de no a Putin wo gusu a wo ye no a Donald Trump nso mediation process da biada na wo fra wo no Zelensky nko a pope kura ba yo da no atum bia obi en ka hwe no woni ahwe yi a ade na ya aginsamo Ensamu a yade sumu original ye ebi enese aposi adwumaku a wanom ewa banda wobuno mantamu aba amane se bokna besi makomako dumi yensa galamsemu yakokyere wo asante mantamu doba fo ho so de won twen sompa ya kase awia ansa na lore fe no woni beteso mami Millicent yabo a ayemrahye bedwani a wasoma de hye a wanom ewo sunyane west wabo amane se mentuka MA Basic School no wakosasene Russia akeka ne ho bio watoto pa ye kodi awuo e de akọ Kiev Ukraine wo ahenkro no mu nipa dunan wo ye prepare pa Kasie yi atwa ne ho frede e wasompa 106.5 FM a wo sate yenka e wasante mantem sompa 93.1 ayeko FM so e 100.9 sante mantem kro na afei adamfopa radio e wo Paris France abochimemu takwa so mu e wasompa 101.1 afei takrade e wasompa 103.3 afei tachiman e wasompa 106.1 sonyane so e wasompa 98.9 enkranza e wasompa 90.7 na afei do mahinkro enso ye sompa 101.3 Wudi kwada no echichiri benche bia FM stations akentra ngwam no no wote yenka efri ho afa Facebook fo nyina so yetwa mopuse yenhwai se messages ne kakra eba ye a
wei aye Rahim Rankin ewo aha no mo esei enti no be ya ho enti no Rahim Rankin ewo ha enti ma mehwe na menda ya sponsors yase me wia no obrebon ahwe Facebook no so na waye messages no kama ede amaye na aseda enkoma secure sanitary pad obabo so me obemmo enti mu awo mu no ama wa feel secured no eye secure na wasa wode mo na wase minti na ewo minti no esone we ne so kama oboso me yaso no wakọ afikyire do esone ade ne so ama wo ho aye dry we ema ho nya chaka enti no oboso me so a first 3 days na ya kan heavy flow no wutimi ehye white skinny krampo ampacho wutumi efeli secure pa anya asam ketua ukọ adwa so na wapebi ba bia yato apete na wonu mo wom kuma ase ubenya bi ewo eye emeyi amebabubo yi so na wafre wono mo na secure sanitary pad kuma asefo no makotu 0243 862 158 0243 862 158 na kumasefo adum pz kwada so taxi station ho nyina da no secure sanitary pad ya tropete mu kwankwaje mo de na momfa mo endpoint homeopathic clinic wasi ya dimfidie enafe Abidjan nro afe Ghana nro enafe India nro yadi enro papa enesa yade infertility afe prostate unsense mema ogbo ani ansu na ejemo disorders ni nyina da nerves no wuntini mu ene de kaka ho yebetu ase kidney ene liver disorders no so endpoint homeopathic clinic si yebetu ase se hum de amawo enkran ha se no share signboard printers kwan no so ena obehu yan kuma se so ahenema kokoben yebotu anu a yedi djuma 0244 867-068 and 0274-234-321 na endpoint homeopathic clinic enyo so na Lester say ubechu say yas toothpaste any yas toothbrush eno na wasa ode pause say e ma say et shining pa ukodwa so na wapebi enkran kuma say ya trapeting everywhere yas toothpaste any yas toothbrush yenkwan say uchu si wie pe obepa aduane adi agia special local foods eho ana abekwa akopa aduane papa na di sanse ho de aduane papa no nyina no ho na firi me pacho se eye tuozafi wache jollof fried rice kokonte apapransa bankune tilapia ene nyina aduane bia wonim din no wode ko agia special local food ubenya bi ato ewo ho wo ye delivery nso eno nti ba bia wo bia no de tena wo office tena ofie tena akwankwa nuase na frɛ no ewo 0246 359 921 anase 0535 484 392 and 0594 797 215 na odi aduane bebrɛ kama udidi wie se ekimo ya akwa adwuma construction fo no wobi afa wadwuma na se enema a woto ede ma ya adwuma no emfiri na nakwaje si company limited aka chen se adwuma no wonye wompa anim guase bia na nakwaje si de ne niam no woto a ewa ahoɔden eye papa enu nti odi ya adwuma na waje animonyam no na ne ono nso wo ye na adwuma ma no wono nso ebo waba so de akyere nkrofo mepa cho efidansie ahyase ekosi na wiye no ne awuhia bia no ewo na nakwaje si company limited na so ye enkran kuma se Ghana ha ba bia wato ne ho apeten wose wodi guka mu a wodi kwaja ofree eya afre no 0204 355 040 na fe one no abo enkomo afe ukoya construct na awie na se empo no nshada nko yie sa no na aduani akyerem ewo 21st clinic eho eye yade nyina no wone akache no ho de ekwa wie no afe wuntiri no a afiri otu asefa na akokom ede ko ho no osere ho saa no ya na etwetwe saa na wo se mozupu me pa cho enye mozupu saa o ye frɛ no siateka ne a wo hwa akyire hunu ye no eye 21st clinic enu nti ko na akache a won na wa no aduro ya ode sa na bibia atimi aye fine ede ama wo pa enu nti fuani kire ya nkrabata maako dunu mu a ya to apeti wo man Ghana mu no ba bia okwa ye behwe na bibia atimi aye fine ye adwuma penti ye nsesa ye numbers no eye 0540 311 0540 311 na fe oni yen abo enkomo na ayi Rahim Rankin say oh great news is on SOMPA and the nokrewa kapa and the wuntinye na we free Sarfo Kantanka we say happy belated birthday enkoma police officer Asantoa constable ho ana corpora o ni wadu biase district we free oheneba Eben ya oye kotoko communications one waka hono bie no womo emienu na aka bomu a wona ma happy birthday wonse nyankopon we nhyira pa sanso ena ye fra Janel esi shika amegbo uko school ewo Corpus Christi Catholic school ewo Lashibi committee 18 we efri wo maame na wo papa na abusuafo ni nyina ena fei u sweet auntie
anti aketesia kwansema Arthur ye administrator ewa SOMPA FM ya wona kire se Janel nyankopon hyiraw na wonte na nimo nkyiraw pa na ewa wodai ne ewa wodamu a ema ni gie ba no wonfa ne nyina emfa enomwo afei yafra wo mamiefua anane daako wo US abrochimam we free ante kwansema akro ya wo se happy birthday nyankopon nom wo hyiraw wonya okese na wakoma so abisade nyina no wonya mfa mawo Ebusia yenda se wa Jibrani adaji etie original ye kase wa SOMPA 106.5 FM kase fidie so no yen fancy abena bedu adepa kofi ni medine mene obrempon nana kwaku ampoma